afei so ɔba no ɛnyɛ nipa ne nyinaa na edi n'akyi ɔbɔ dadɔma no ɔmɛka sɛ ne bie ni wosi nyame bie ka wɔn nyinaa bom n'afɛ bom ayi sɛ nananom adu anim adu aba bi a otuufo adamu ebu nso na ɔnsi ne bi nkyɛn akwamu. Israel di the best ama burom subatia almost an hour. You bet your food. You can't. Na mot Toronto na semen tomato man. Many Panama no. Toronto.